Ɛnɛ w'anim Meda no ase. wahyɛ dɛ atwi. Oh, fɛfɛɛfɛ, fɛfɛɛfɛ. Eugenia Adaroma. Nti adɔpɛ mete Brighton. Wohwɛ biribi akakra kakra ne manyɛ no bebree saa. Ɛhɛn. Nti biribi akakra Ba na sɛ kakra saa. blushing no menhyɛ dɛ hu. Ɛɛ sɛ Blushing nti no. yɛyɛ no Light, oh. light ɛhɛn. Asɛ ɛyɛ no nude kakra. Wohwɛ m'ani akyi shadow no so a ɛyɛ nude. Okay. Ɛhɛn na Ɛno no mayɛ mofrɛ no sɛ nude. Nude nkyɛ sɛ ano ɛnyɛ sɛ ɛwɔ nude ne ɛwɔ loud. Loud. Ɛhɛn. Nti wei no ɛda fam bɔkɔɔ. Okay. Ɛhɛn. Biribiara nso ɛda fam. Nti deɛ wobɛhwɛ a mame na ada me ti na ɛhwɛ Facebook, adeɛ. yes. Ɛhɛn. Nti me ana maba no ɛnyɛ obi foforɔ yɛ me Waba a. mpa, waba, waba. Maba. You are the face Maba. behind the mask. The face behind the mask. CJ, asɛm metumi ka bi deɛ. CJ, menka bi Dabi, anaa? manka bi. Menka. Obi anto nsa mfrɛ wo sɛ bɛka bi. Ɛdɛ mo kɔ asɛm ɛ. Nti. Aba. Nti. Na mpɛ sɛ muhu. Nti, nti no. Mo pɛ sɛ muhu. Nti Nipa a CJ. ɔwɔ mask no na sisi aka akyerɛ mo. Nti. Mo haw ne sɛn? Nti. Yes, nti aba. Mo ba The ne new sɛn? force. Sɛ mo bɛyɛ dɛn? Hwɛ. Sɛ mo bɛyɛ dɛn? Mofa yɛn ni agorɔ yi. Sɛ mo bɛyɛ Yɛn na dɛn? yɛba. Yɛn na Abɛyɛ yɛba. dɛn? Salvation. We are coming to save. Hwan dabi hwan na ɔsɔ wɔn kɔ so? Hwɛ. Yɛn ni abiri o. 2024, no grief for anybody. Oh, ɛno deɛ me deɛ sɛ yɛde bia yɛka sɛ yɛnya a third party anaasɛ third force a ɔman no ɛbɛpɛ. Yɛn mu nyinaa yɛbɛpɛ. But ɛnyɛ wei ɔn. Ɛndeɛ metumi nkyerɛ si deɛ no atiefoɔ no abɛkyerɛ. Atiefoɔ abɛkyerɛ. Abena na CJ. BBC foɔ wɔn mo documentary on Ɔsɔfo TB Joshua yi. CJ, wonim Abena. me kenkan yɛ ne me hwɛ except ne Ɛnura adeɛ mi no. du fie. Wɔn mpo de except no ahwɛ. Aye. Ɛyɛ three episodes. Episode biara yɛ bɛyɛ 50 something minutes. minutes. Mahwɛ daa gye brɛ. Mahwɛ three episodes. Dɛ no. makan ne Nyinara. nyinaa. Honestly, me personally, CJ, Abena. I was not surprised. Wonim deɛ nti I was not surprised no? Ɛyɛ den sɛ mɛgye nipa diɛ to the extent sɛ nipa yi no ɔntumi nyɛ mfomsoɔ anaa ɔntumi nyɛ bɔne. That is me me Abena. Nti no CJ, me no te ha yi, me imagine sɛ biribia no wobɛtumi ayɛ biribiaa. Nti sɛ CJ, mehunu sɛ woayɛ adeɛ no a, ɛnyɛ me nwanwa o, ɛnsɔke me o. But the way a yɛ na yɛ cherish ɛne expectations a yɛde ma asɔfoɔ, eti sade no ɔde yɛ okora na wobɛka a, obi nyi nni. Abena, bɛyɛ 11 years ago ɛna mete menya saa information yi nea ɛkɔ so wɔ saa synagogue Asɔre hɔ no. asɔre hɔ no. Menya saa information no na it was one lady ɛna ɔba out ɛbɛkan sɛ nneɛma a ɛkɔ so wɔ asɔre no mu. Ɛno no na attack a lady no enyaeɛ no, ɛna meka kyerɛ wo even no as currently BBC foɔ mu documentary kura still baayɛ na no, the attacks. Sɛ wokɔ social media na wokɔhwɛ ɔmo a wɔn attack BBC foɔ ɛne wɔn abɛ comment biribi negative afa ɔsɔfoɔ no ho That a, is the mentality a yɛkita. Na kyerɛ sɛ yɛbere no wɔhye waa. That is it. Ma That is it. Nti sɔfo bi kora wɔ hɔ no wɔyɛ adeɛ akoa no tum ɛnka bi gya no na ɔnyɛ. And if you listen to some of the things that people, old church members, wɔn a na wɔn yɛ, yɛfrɛ wɔn sɛ mpo disciples, disciples, wɔn sɛ na wɔn disciples A wɔn bɛn no. Mmaa ne mmarima, wɔn de wɔn nim The nea torture. Na The sɔfo no rapes. Ɔsɔfo TB Joshua ne n'asene mu ba Yo. n'asene mu ba ɛnso so wɔ video nim. Ɔwɔ video nim. Nea ɔde yɛ n'asene mu ba ɛka ne si abɔnten ma abɔfra no dwane. Yo. Ɔbaa o, na nsɛm a abɔfra no ɛka no, Abena, it is time that we as humans, as Christians, know God for ourselves. Ourselves na yusu wadwen. Wankasa nkasa nkasa hwehwɛ mu pɛnsɛmpɛnsɛn mu na hunu sɛ Nyankopɔn no onie mea na menim no. Gyina- mo gyina wo dɛm, Ɛnyɛ bɔ wo diifoɔ mpaeɛ. bi ɛna Ɔmo ma Kristosom yɛ ya. Ɔho ɔmo ma Kristosom yɛ ya to the extent sɛ wɔwɔ yɛ wakoma mu nyinaa na wabie wakoma mu sɛ wode bɛsom ayɛ deɛ kyerɛ ne ka no si gye deɛ ɔno di anim na waso ɔno na de wotu saa kwan no. Wɔn si ne wɔn ba ne abrabɔ a ebi mo ɛbɔ no, ebi mo bɔ wo ne hwan kɔka? Abena, Ghana ha, Wo ne hwan kɔka? Ghana ha, asɔfoɔ bebree wɔ hɔ mpirikyi TV so. Ɔmo Yo. wɔ TV stations Yo. yɛ a nkurɔfoɔ di wɔn akyi. Kɔkyerɛ kɔtie nsɛm. Nkurɔfoɔ di wɔn akyi yɛ a Yo. wɔn ho information a ɛɛba no Yo. a egu mi nsɛm no, Yo. ɛyɛ brɛ ne nkrabea na ɛbɛkyerɛ very soon, very soon. Yɛfa ɔmo sɛ- Asɔfoɔ yɛfa no bebree sɛ- wɔ hanom a wɔn bu nkurɔfoɔ kwasea edi nkurɔfoɔ anim de wɔn akɔ bonsam gyem. Ɛnso so wɔn bɛgyina sɔre dɛm na wahyɛ ne suit kama, ne ho perfume hwehwehwehwehwam, na wahyɛ ne shirt na yɛyɛ no odi ɛgya ɛgya odi fada papa sei Yɛ sei value sei. cherish wɔn Kyɛ sɛ a. kyɛ sɛ That is it. Na nso so Christianity. wɔbu nipa kwasea. Sɔfo asɛbisɛbi, wofa mmaa asɔre dɛm hɔ a, mfa ne ho. Hɔ a office hɔ a, wofa mmaa. Ɔbɛyɛ. Wonom nsa. Na ne hwan bɛka? Wobu nkurɔfoɔ kwasea. Ae, wo ne hwan bɛka? And this is the generation that we have. Ei. Pastors leading people to hell. Na wonim ayi, mpanyinfoɔ emu, politicians ne adeɛ emu, sikafoɔ a na efi Ghana kɔ Nanka. sɔfo yi hɔ. Nanka. Adeɛ ni adeɛ Nanka. ɔmo a na ɔmo firi Ghana ha sɛ kɔ Nanka. hɔ nom ɛmi ɛbɔ mpa yɛ sɛ ɔmo nkɔm na Nanka. ɔmo aba, ɔmo asan bɛtena Ghana. Ah. Nanka eh. CJ, me sɛ wodeɛ sɛ wonya bi hwɛ a, wonam a na wo chance ɔpɔn na ahwɛ bi na me follow some social media comments. Obi sɛ ɛn adɛn nti na ɛnɛ afei na ɔmo kasa? Ayo. Adɛn nti na wafiri mu awie na ɔmo kasa? Ɔbaako bɛbɔɔ ne ho musuo bɛ bɛtii nsɛm bi ho kakra kyerɛ yɛn no, ɛnneɛma ɛkɔ no so de da to the extent korɔ sɛ na ne life is at stake a yɛ nipa bi nya no korɔ mpo na nkɔm bi ku na fi wiase ne nyinaa na ɛkɔ so. Nti no, me deɛ ne sɛ obia me, I am not one to judge obi. Eti mi wiase a mewɔ na ɛyɛ den sɛ mahunu sɛ obi yɛ adeɛ na ma judge onipa no, ma conclude o, nipa no deɛ ɔyɛ sei, o, nipa no deɛ ɔyɛ sei. Who are you to judge? Na wo na wo judge no, woyɛ perfect? But at the end of the day no, once a wobɔ sa sɛ ɛ wei na mafa to me ho so, wo ne mu nneɛma ɛka ho, wo ne mu nneɛma ɛbata ho a, ɛne nyinaa ɛhyɛ wo sɛ onipa yi no biribi se na ɔpɛ sɛ ɔyɛ. Wokɔ kan sɛ deɛ ɔmbɛka sɛ na ɔyɛ nipa, ɔyɛ bɛrima ansa na asɔfodie no Nyame ɛbɛfrɛ no. Eti no, saa nneɛma wei nyinaa no, ɛde Akristofoɔ kasa bɛka sɛ owe no ɛ ɛ ɛ ɛ ɛyɛ bonsam na ayɛ ɔho, ɛyɛ nsɔhwɛ, ɛnɛ bi onipa no wantumi anhyɛ ne ho so. Nipa ɛmɔbɔ. At the end of the day, yɛn nyinaa yɛ pɛ nkwagyeɛ. Nipa ɛmɔbɔ. Eti kwan ehunu nso bɛfa so anya wo nkwagyeɛ sɛ wɔn abɛsɛ okoko ma bɔ wo mpayɛ sɛ ɔpɛ so kɔ ana sɔfo yɛ ade ne nsa ka wo. Nipa ɛmɔbɔ. Na ɛno na ahunu sɛ wode ɛnam so a wobɛnya wo nkwagyeɛ. Ɔyɛ choices ne mmom no, yɛn use yɛ conscience, yɛ wadwen. Abena. Yɛ wadwen. Yɛda Top Choco ase, ɛna yɛda Latex Foam nso so aseɛ, ɛna yɛda ADB nso so ase. Top Choco ɔse, "Taste of chocolate is chocolate." Latex Foam, your partner for life. Vodafone, further together. Ɛna ADB, the people's bank. ADB, truly agric and more. Wɔn roma ɛna yɛde dɛbɔ nkrataa no, ɛm sɛ dɛbɔ nkrataa no still a wɔn mu so ɛwɔ holiday. Ba ɛnɛ yɛnya mmienu, Daily Graphic ne Daily Guide aba. Nti yɛmfa ntwim, yɛmfa ntwim na yɛdi twim wie a, ɛm sɛ me ne Indomie foɔ nso wɔ nkɔmmɔtwetwe waho. Me ne Indomie foɔ nso wɔ nkɔmmɔtwetwe. Yɛwie pɛ na afei me nua Scofrey Nana yɛ ɔyɛ boa. Wabɛduru. Dadaada. Ɔde ne mmerɛ yɛ adwuma. Wɔn sɛ ɔyɛ papapapapa. Transformational coach, nti waho, ɔno kyerɛw sɛ ɔbɛduru ha bɛyɛ no 6. Wɔde ne brɛ yɛ adwuma. Wɔde ne brɛ yɛ adwuma, CJ, wɔde brɛ yɛ adwuma. Ɛnɛ, life audit for growth, reboot your life. Reboot. Ne yɛ ne Nana Na yɛ ɔde nso atoa so. Atena ase. Mate. Abena, yɛnkɔ. CJ, maame nkɔ. Ɛna ɛnora yɛ awiase yɛda me yɛ me sɛ wiase nyinaa yɛ Ghana amammerɛ da. Aho, ɛyɛ Constitution Day ɛwɔ Ghana. Abena, ansa na no, yɛnda ɔmo a nnura ɔmo timi ɛba ɔsɔfo SK Oh, ne na ne wɔtwe one dida week no no. Yɛnda wɔn Ne mu one nyinaa week no. ase. Ɛnura Yɛda yɛn mu nyinaa nyinaa yɛtumi ase. ekopie mu hɔ. Ɛde adwuma Na nti, ɛyie na wɔ no sɛ mesan yɛ me date ɛyɛ ma nti mɛma. 3rd February. 3rd February. Bosomi a yɛbi, bosomi a ɛtɔ so mmienu a yɛbɛwura mu no. Si Ɛwɔ 2nd February yɛ me birthday nti. Oh, Na de kyeɛ naa no. Because second bɛsi Friday. Nti third ne yɛ Saturday o. Saturday. Aha. Yeah. Ɛwɔ Assemblies of God. Assemblies of God. Community 4. Is it Community 4? Yeah. Community 4. Assemblies sɔfo, of God. Yɛbɛba. Ɛhɔ nom Yɛbɛba a. dodo. Nti Yɛbɛba yɛde dodo. yɛde arrangement ne details ne nyinaa no yɛde bɛba ɛbɛba akyiri. Ɛbere pɛm. Yɛde Obi pɛm. a bɛgya yɛn, yɛda ase. Kunafoɔ ɔbɔ adeɛ nkyɛkyɛ owurɛ ma yɛn. Ɛna nkwadaa no nyinaa, abusuafoɔ nyinaa no, ɔbɔ adeɛ nkyɛkyɛ mu werɛ. Na CJ, sɛ na nnora ɛyɛ ɔman yi amammerɛ da no, wɔhyɛ mpanyinfoɔ pii no ana akasa, na kɔɔ baako a agyina paa, obi ɛka, obi ɛka, obi ɛka, ɛne sɛ Ghana 1992 Constitution, 31 years nie, wɔn kyɛ sɛ yɛ ɔman no ehia sakraeɛ ɛwɔ saa amammerɛ no mu. Ɛsiane sɛ wohwɛ ɛberɛ a na Ghana ɛfiri sogya bɛn mu aba kabima mi kabea na menu nyinaa yɛ enjoy a yɛnya mu mfasoɔ no, na ɛho bɛhia sɛ amammerɛ no a wɔn kyekyere no ɛyɛ deɛ saa berɛ no mampanin a na ɔte so a na ɔwɔ sogya bɛn mu no ɛbɛ favour no na ɛbɛbɔ ne ho ban na ama no agye atum ɛsɛ ɔbɛgya mu na yɛde kabima mi kabi ayɛ adwuma, yɛ democracy no. Nti no, wohyɛ nneɛma pii no a ɛwɔ amammerɛ no mu a ɛyɛ deɛ saa berɛ no na ɛboa mampanin na ɔno te sɛ ɔfiri sogya bɛn mu a yɛde ba kabima mi kabi no, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɛbɛbɔ ne ho ban. Nti ɛnɛ no, ɛbi wɔ hɔ nom, anyɛ no nyinaa, ɛfa bi wɔ amammerɛ no mu a ɛhia sɛ yɛyi firi mu, ɛsiane sɛ sogya ban bi a ni baabi abiem. Ɛnora na me ne lawyer John Agbote ɛrekasa, CJ ɔse wohwɛ amammara no a, ama ɔmampanin tumi no dodo. Tumi no a ɛkita ɔmampanin no, ɛso boro so. Nti ɛba no saa no a, biribi akyekyere wo. Mmara no ara ne amammara no ara nso so no si kwan sɛ ebia mampanin ayɛ mfomsoɔ bi anaasɛ biribi no, wobɛtumi atabiri nipa no anaasɛ saa mampanin no, sɛ ɔyɛ fam anaasɛ deɛ no, ɛde no akɔ akɔgyina kɔtɔ. Ɛno nso ha adwene. Article 71 holders, ɛno nso wɔkyerɛ mu sɛ ɛrebɔ ɔman no ka papapapapapapapa. Enti nka ɛbɛyɛ yie a, nka ɛno nso no, nka ɛwɔ sɛ nsakraeɛ ba. Enti the core no sɛ nsakraeɛ no mmra ma mmara no mu no so. Nanso ɛyɛ yɛ papa Godfred Yeboah Dame, Attorney General ɛna ɔsan Minister of Justice, wɔse daabi, mɛma yɛnyɛ overhaul ɛwɔ amammra nim. Wɔse 31 years nie, wohwɛ sɛdeɛ amammra no ɛteɛ no a, ɛgyina ama wiase nyina standard no ɛmiti, ɛna ɛsan so aboa ama nneɛma pii no ano nkyekyɛmu ahodoɔ no nso no ɔman no anya. Nti wɔn a wɔfrɛ sɛ yɛnyɛ overhaul ne kyɛ sɛ yɛnsesa biribiara ne adeɛ no, wɔsɛ wɔn ntiatia break kakra. Wɔn tiatia break. Na deɛ wɔsi a ɔman no yɛ mu mu no ɛne sɛ institutions ahodoɔ a ɛwɔ Ghana ha se no, ɛna wɔsi ɛhyɛ wɔn kena nneɛma wɔn saa ahoɔden no a wɔn bɛtumi de mmara no ayɛ adwuma, because 1992 constitution no wɔ hɔnom na institution no nso so nim deɛ wɔyɛ no, wɔyɛ ne yie a ɛnkɔ nkɔfa ɔhaw bi a ɛmma akyire. Ɛno Daily Graphic de mu nkyerɛ mu aba ɛwɔ ha. Ɛno akyi nso no, wohwɛ ne kratafa to so 38 a, Dr. Kwadwo Afari-Gyan, papa yi ɛyɛ former chairman ɛde ma ɛyɛ Electoral Commission, CJ, ɔse sɛ yɛato aba wie, yɛhunu deɛ kɔɔ so. Ɔmampanin Akufo-Addo ɛde ne deɛ kɔkɔ dan court ɛsɛ nneɛma bi ankɔ so, yɛwia no ne adeɛ, ɛna ɔde kɔɔyɛ. Ɛno da nkyɛn sɛ ɔmampanin dada Mahama nso so na NDC ɛmo nso wɔn deɛ wɔn deɛ kɔɔyɛ. Na ɛno na Dr. Afari-Gyan ɛkyerɛ sɛ obi a wɔde election petition bɛkɔ court a wanyɛ successful no, saa nipa no ɛwɔ sɛ yɛpɛ sanctions bi anaasɛ asotwe bi ne yɛde ma. Ɛbɛtu ɛyɛ in a lot of forms, sɛ yɛ ɛka no court no ɛbɔ wo anaasɛ ho nneɛma no nyinaa na ɛwɔ sɛ ɛyɛ adwuma saa. Na ɔsɛ bebree na wɔ hɔnom a asɛ na yɛmpene, yɛmpene, yɛwia yɛ, yɛwia, yɛde kɔ court, yɛde kɔ court. Wɔn anim sɛ wɔni nyinasoɔ no, anim sɛ wɔni any evidence a wɔde kɔ court no, nanso ɔyɛ na ama nipa bi yɛde ɔmo sika bɛtɛ n'akyi ma ne kɔbɔ nto akɔkɔ gyina abatoɔ no ahunu sɛ o ade no kora no owini yɛ ɛne yɛwie mu. Wɔn yɛ ama no akɔ akɔwie sɛ wɔn akyitafoɔ no wɔn bɛma no ayɛ sɛ akyitafoɔ no bɛgye atum sɛ yɛwie a wɔn nti na ɛma no baa saa, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɛbere foforɔ so a abatoɔ bra so bɛsan de saa nipa no akɔ. Ɛno nso yɛwura Afari-Gyan nnura wɔkasa yɛ papapapapa. Mpanyinfoɔ ɛkɔɔ saa dwumadie no ase ɛwɔ UPSA hɔnom no, wɔn kasa yɛ. Yɛwura Emil Short, saa nso yɛwura Joe Gate ɛne Pino ɛka ho no, wɔn kasa yɛ paa. Na NCC nso ɛna ɛkyɛ sɛ ɔman no ama mmara no ɛwɔ sɛ yɛde ahoɔden bi a ɛbɛtumi no ɛbɔ ho ban na ɛboa ɛma kyɛ sɛ ɔman no yɛnya sumdwie, na ɛno akyi soro abato bi a ɛbɛkɔ soɔ no fanyɛ ɛne pɛpɛpɛyɛ no ayɛ adwuma. Ne nyinaa ɛyɛ amammerɛ no a yɛhyɛ mu kena ne yɛde yɛ adwuma yi a ɛbɛboa. Na managing director de ma ADB foni ɛda ha, Alhassan Yakubu Tali, na ɛno ɛna wɔkyɛ sɛ ADB shareholders ne nyinaa no agye atum yɛ wɔn ɛde 2 billion Ghana cedis sika ɛbɛhyɛ wɔn dwumadie mu a ɛno nso ho asɛm ɛda ha. GES ɛna wɔn ɛkyɛ sɛ code of conduct a pre-tertiary schools no nso de bɛdi dwuma no, ɛno nso ɛkɔ so dendenden a wɔn ɛhyɛ ɛde ntotoeɛ nyinaa no agugu soɔ. Daily Graphic mu amanneɛ a wɔde aba ɛno no. Na yɛhwɛ Daily Guide deɛ na yɛhwɛ mu amanneɛ nso aba, 2024 election, ɔmampanin Akufo-Addo adopreman adogagae ɛna ɛkɛn wɔse ɛwɔ sɛ abatɔ no ɛyɛ fa fanyɛ ɛne pɛpɛpɛyɔ ɛkɔ so ɛwɔ mu. Ɛno ɛne adeɛ a ɔmampanin Akufo-Addo ɛka na wɔde kan aka si so dua. Wɔsɛ adeɛ bi a wɔso ɔyɛ ɛma saa fairness no ɛba mu ɛwɔ 2024 December 7 abato kɛseɛ afei mu no ɛyɛ adwuma pɛpɛɛpɛ. Na Nana Kwame Bediako kyɛda ɛna ɛda ha yi, ɛneɛ baabi a na ɔhyɛ kaaka moto bi ne da nkyɛn, ɛna baabi a wɔyi n'anim agye ne kyikyi na nea wɔhyɛ ne kyɛn nea wei no ɛsigye wei ɛyɛ deɛn ana wei deɛ ɛyɛ star, ɛyɛ life kɛkɛ, nhyɛ da nyɛ sɛ military anaasɛ ɛɛ fashion. Ɔno ankasa ne ɔyɛ fashion king. Ɔdress ɛba ne dressing paa de abrɛ yi, ɔdress paa. Sika deɛ ɔwɔ sika deɛ, kyɛda ɔwɔ sika. Ɛno nti ɛna wayɛ saviour. Sɛsi ayi deɛ. The saviour. The saviour. Na mate sɛ ɔmampanin dada nso sɛ ɔno na ɔba abɛgye Ghana ɛsi hɔ ɛnora. Agyenkwa no. Ɔno ne Agyenkwa no. Agyenkwa no aa. Former President Mahama. Because sɛsɛ baabi a Ghana wɔ no, sɛ former President Mahama say Ghana. Yɛduru ditch no mu awie. Nti Ghana hia saa Agyenkwa no a ɔno ne John Dramani Mahama ɔno abɔ ne ho safohene na wɔse wayɛ bi pɛn a Ghanafoɔ nim deɛ wayɛ. Ɛsɛ ɔbɛba no wabɛyi Ghana afiri saa eku no mu. Ɛnyɛ saa CJ? Wo nam wɔn so na ate si fam na anan hwɛ wiem so wonnim. Nti Agyenkwa no ne Agyenkwa no ne the former president John Dramani Mahama. Saa. Oh yes. Ɛhɛn, na na wɔkyerɛ sɛ wɔn wabɛyɛ bi ti Ghanafoɔ nim deɛ wayɛ. Ɛna deɛ na wɔyɛ no sɛ nka Ghanafoɔ toa no so a, nka yɛtwa mu baabi a yɛwɔ yi sɛsi yi so ahu sɛdeɛ ɛteɛ no. Nti the former president John Dramani Mahama, no wɔkyerɛ nneɛma ɔba a ɔbɛyɛ. Ɔso ɔba ɔbɛyɛ adwuma o. Ɔba. Ɔba a ɔbɛyɛ adwuma. Ɔno no sɛ wayɛ bi pɛn ɛna wɔrekɔ aba. Nti onim bibi a ɛwɔ mu biara. Nti ɔba nyɛ afei na ɔbɛto ɔbɛhyɛ aseɛ o. Ɔwɔ experience no dada. Nti no wɔso ɔbɛyɛ. Wɔso ɔbɛyɛ. Nti no yɛtwɛn December 7 ɛbɛkyerɛ. Agorɔ ne fam. Sɛ the New Force na ɛkɔ. Anaasɛ NDC na ɛkɔ. Ana Dr. Bawumia. Butterfly nso wɔ hɔ. Ɔsɛ. Butterfly. Movement, the Movement for Change. Yɛn nso so yɛ wɔ hɔ paa. Na ɔmo na ɔmo ayɛ bi pɛn. Sisi ano mi wɔ baabi a. Dabi, ɔsɛ sɛ Movement for Change wayɛ bi pɛn anaa? O so wayɛ bi pɛn. Mi bisa. Na New Force yayɛ bi pɛn. Ɛnɛ dabi, o si gye nyabotere. Movement for Change, mi bisa so sɛ the New Force deɛ, sɛ no afei na wɔn wayi n'anim ti n'asɛm deɛ yɛn nya nkan yɛ. Sɛ no baako di vice a ogu so a edi. A ɔpɛ sɛ ɔbɛdi mampanin. Adwuma no bebree no a aban yɛ ayɛ ne ho bɔ mu, ne ho bɔ mu, ne ho bɔ mu hyehyɛ bebree na wɔde aba, wɔn ano odi mu ana wɔde aba. Nti sɛ wɔsi wɔtoa so a, yɛsi sɛ ne fɛ ni so ɔbɛto boabɔ wɔ asɛm na ne nan si bi so. Nti sɛ vice president so ɔno ba no obetumi asakra Ghana ma Ghana kɔ anim a, ɛne ɛfrɛ no ayɛ boafo. Nti ɛsɛ yɛ ano ɔsɛ vice ne ne nan si aha sɛ yi. A wɔnim deɛ wayɛ atoto nneɛma, wɔnim sɛ meekɔ 4 years a, wei no mede hyɛ ha, mede wei to ha, mede wei to ha. Ɛna former president Former President Mahama deɛ no, ɔno nso so, ɔno nso wɔno no wayɛ atwam sɛ gye wate aseɛ. Ɛna wobisa sɛ Movement foɔ no. Movement foɔ deɛ na ɔmo yɛ. Ɛsɛ ɔno nso ayɛ trade minister. Ah, woyɛ trade minister yɛ ɛyɛ mampani die, woyɛ trade minister yɛ vice president die, but ne nyinaa yɛ nti no ɛno nso so no sɛ ɔwɔ anisoadehunu ne de ba Ghana. Nti ne deɛ obi ɛhwɛ ne sɛ sɛdeɛ ɔwɔ sɛ wapa akyɛ sɛ ɔbɛyɛ mampanin, nti si deɛ ɔbɛwɔ ne nhyehyɛeɛ a ɔde ba asan sɛ wɔde ka GTP ɔbobɔ so my Great Transformational Plan no, ɛyɛ deɛ ɛbɛsakra Ghana. Ɔno ne target no ɛyɛ enwuma, enwuma, enwuma. Nti ɔba a ɛne ɛbɛhu 1D 1F ne adeɛ nyinaa no so ɔno ana so yɛyɛ no ɛna ɔde di ho dwuma na akɔ ɛho. Nti sɛ yɛbɛyɛ yie, biribiara bɛyɛ fine. Na deɛ yɛbɛhwɛ ɛbɛyɛ yie, biribiara bɛyɛ fine. Na sɛ yɛ maame nyɛ nkɔwa yɛ na ɔmampanin abɛdi akyire Bawumia ɛna yɛka yɛhwɛ wɔ ha yi no, National Sports Complex wakɔ bia no fɛfɛɛfɛ. Ɔhwɛ kratafa a ɛto so 16 ɛwɔ dawobɔ krataa yi mu a CJ ɛna ɛda ha nom fɛfɛɛfɛ yi a wɔn atwa ahoma mu na kyerɛ sɛ akɔ soɔ no, wei no ɛwɔ ɛyɛ Nalerigu yɛ no ɛwɔ North East Region. Ɛna ɛkɔ so na nim sɛ vice okotu penalty hyɛ yɛ, otu penalty ɛhyɛ yɛ a kyerɛ sɛ na ɛhɔ ani ka papapapapa o. CJ, eti no sɛ yɛn mmeranteɛ yi a ɛkɔ AFCON no. Anibere so anaasɛ? Anibere so. Nana adodeɛ ni bi. Dabi, anibere so a ɔhyɛ so ɔbɛhyɛ goal. Nti yɛn mmeranteɛ ɛkɔ AFCON yi, sɛ wɔn fa strategy a vice fa so ɛtu saa penalty no a, World Cup no yɛde bɛba fie, yɛde bɛba. Ɛna vice wɔn kɔ bɔ biɛ. Dabi, wɔn deɛ wɔntumi mmɔ ne mom no, wabɔ sa n'ato hɔ, wabɔ sa n'ato hɔ so. AFCON no. Meka sɛn? Oka World Cup. Oh, AFCON, AFCON, AFCON 11 fia na ɛhyɛ ase ɔda. Yɛkɔ Cote d'Ivoire. Aha, yɛkɔ Cote d'Ivoire. O de Kofi sɛ ɔmo fa STC kura fa akyire hɔ a ɔmo bɛ kɔduru ɔho. Nti no sɛ ne brɛ na vice president de bɔɔl na ɔmo bra na ogyina kyɛ ɔno ɛda ayi pole ni mu o, deɛ ɔhyɛ smock yi, batakari wei no. Goalkeeper no. Ah, na sɛ vice hyɛ ne simple. Ɔna sɛ wei deɛ. Na Jordan Ayew so ɔbɛtu saa penalty wei a, vice mi sɛ otu yɛ yɛ a, si gya wote a, yɛn to bet yɛde AFCON no, yɛde cup no bɛba Ghana. I'm telling you, yɛn kɔ yi. Nti ɛyɛ nti CJ mawie why mawie ɛyɛ asa asa ɔde mɛkɔ adeɛ nkyi. Elder Samuel Samuel Anini. Oh, Finland. Ɔsɛ wokyia wo. Abegye ne so yɛ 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 kotu penalty akɔhyɛ wɔ AFCON nti no yɛde cup no bɛba. CJ, meda so ate. Abena. Meda ase paa. Me nso meda ase. Abena Poku Ahwedeɛ na ɛde dɔbɔ nkrataa no napɔ so napɔ so ɛde.